I will see a mamma walk papa and from Emergency Ghana TV so. Now, name that I said a trending news, Nana. Ye, Pensimu at your mouth, and net ye, a ye, a trimu. We know a common side chicks for no. One actress say, when him say, where you book now, so still, ye back home, where Amalia be. Oh, one is a no Jumakama, no wedja, a ye, Janet or Tom, or so no Janema one, Nasa Udibia, we are a crown for better. Nema branti bi so afole ama ne kama na Amalia so nim se we dia branta kama we de nyame na yi na ma no we de nyame ama enso se na kire se yakopon kura hu ni enim no ba bia mpo for 5 years asa Amalia ba realize say oye side chick ma respect also the man no say bi obesisa ne niema bi mu no da bi Amalia de onka hu bi ne makra ponfa ne ponka hu bi ni nyina ne say Amalia side chick. Side chick ni main chick who get power. Abusia, I could show video no emra. You put a million symbio or kindness to be into your home fool. Yes, I'm near show video na say a bar near catching in answer. You made the papa time. Diana Maria. Pachomate. Amalia Hajia, not to say. Pachomo. But you're feeling a buy. Pachomi for a vinci. Amalia man, so mammy, bombing command of Pediana Donam. Me pacho me kuna me no wale na ewe ntase bia ni ho fine time first na meti asafo obi adwuma na meye to bi dwuma na meye no behu no ho choba adwuma ho ne fe ne enso nyame na meye adwuma ho nti maame na wu na obi furo na begiye na no na ye adwuma na bapa na behu mu ho na so wopem na me so okay me nkwa na me wa me buso bia ni ha omo wosirim so ko pem nkwa de ya gise ekosirim na bibia yi na osuyo wate obekọ nti e maame ayiye na yede e wo ho na se ye kọ oso obekọ bi to koduru ha se ye yiwe ni wia na obetima ye mo ho ade a na wa ye ne preko ene ye kọ ti e kọ ye yiye ni wiye kurampo na me bra akula wo mpene so se mbe wale friends papa no na mbapa se eye wunua ba enya wo ba e no be hye ne so se ye se ne tie no no ko fa ne kunu ba e wuntimi kasa ma ne ware no ena me bra jaye mbapa so ye de ena ye ho ade ko ye ne me ho ade e ma wo ne ho ade wo ye kurampo no wo so woni sika na me na me support no ena wo ye de wo ye me ho ade no sem na me hu na me se me pe no no so wo pe temnim se de be bia de obenu kunu de sa na etie ena me bo ano no ye me ho ade wie ena e ba kumase te e ba ye nso no ono so oni dan wo ho me ho no woda me dan tabo dan me ka no kure de ye me dan tabo dan mo ba ye ne tabo dan na me dem ndi ho no woda ndi afiri me ho ade ye ba ye no so wo ko na yire no ho no wo yire e wotakwa ho no wo firi ofitakwa nti wo ko ye no ena wo frame no so ye den wotakwa so ko ye den okwa na yire ho takwa okay ho na yire no wo sia o ka che so wo yire o ka sem so wo yire okay ena bisa ni se wo yire no wo yire pini se wo be wale aka ho ono ka se me se ono na wale na yire no nya na yire na wale no ena me so se ye friends entafo no etimi wale taazu kra enfa ye ho na wo na me hwe ena wo yire so yire pini so nko ade a ena me ni ha obi a wo so na me maam kura ne papa kura wale se 44 te me toso kula enya hwe me na me pe na me toso ena osu wate na wa bona mane nto kwa ko bona mane o so wonti ase ena o frɛ me bona mane se oba ne so wonti ase na ode nkola ne beba ena me se da bi enya saa na tie because wo kon em se won bona mane so wo bona mane nko ade anya do beti obeka so ye de wonti ase na me sira wa ko pempanifo na mumpa na cho Tesa ona uma be ma ne se nyansa ne se onko pempanimfo empa na yire che na onwale wasomdwe mu okay kopa na cho na so ko ye ampa so wagie na mitimi se ya ampa onya ampa de ya mitimi nchira so wagie de ene wasan ba kumasi na meno ne etiwo chete ho sa na eda koro anopa ene wo se onhia no wo ehefa mba je nkwala no ene mse adenya so wo ba no wo solopie me wo ha na odi nkwala mienu baaye
emma mienu ebae wose ne yere se okope paaji nti on beje ne mba na msisa wose aham okay mate na maje nkura ne wa tu na me hwe wo mo satam ko na be ma ne kura mbru na ne ho kire ne pa minim so ne ho kire no woni bi me ho no wodidi anopa wo anwumre wo ewie wo me ho no wodidi nkura ne nyina saa ne me fa mo te se me friends me mba me to bibia ma wo mo nti e wo ha oso oba na san frɛ na oba na frɛ ne da asɛm na ɔkae wankasa to ho na ɔyɛ dɛ oba na sesa ne nneɛma nyina bae eba kumasi ɔse ɔde dan na mahan na ɔde sasika na ba ha yɛ dɛ ebe pɛ dan dan omutim wotakwa no dan omutim wotakwa no ɔde dan na mahan na wɔde sika aba ha be pɛ dan okay am so okay dan de sɛ Muhammad ya me nka ho bi mitimi nka hwee so ɔde dan na mahan fa ha yo me minim ɛna ɔse station na mo wɔ no ɔmo wɔ asafo market wɔ station wɔ ɔmo lo de kadu ka so nko a ɛna ɔmo de kɔ enzima alibu ɛne takwa ɔse baby awɔ no ne fiwura na ɛwɔ hɔ no ɔwɔ dan wɔ na ɔde se no ɔmo dan asɛm no ɔde ama ha watu aba nti to awo asɛm ne so aha nti etesa no ɛwɔ hɔ a na ɛte na me se o sesei no nipa adwuma ɛna meyɛ nto but me pɛsɛ meyɛ de me twom kakra na me kɔpɛ mo adwuma yɛ de ɛyɛ nti maame na me te no hɔ no maame se sakina papa na wodi na chi no ɔno wɔhwɛ yɛ no enko yie maame o papa no ntimi nhwɛw ti hwɛ wo ho yie ana msio am se ma o sesei na ma wale na wie ntimi nye bibia ma na yeye bie me fa ne se me kunu na ana me gya adwuma no ana me kɔpɛ ayi table so ana me yɛ adwuma na me bi so na yɛ adwuma wɔ hɔ ɔyɛ Monday kɔpɛ Friday no wapon ana ma hu maame no yɛ fɛ no ɔhema abintifo ɔhema no ana me hu ka sɛ Sunday wo ma nti me sira wa ya ma me bɛyɛ Sunday ti dia kan de no wa yɛ wade ɔse o me bɛyɛ ti Sunday bia na me yɛ wɔ Sunday bia na me yɛ me ton banku mutu abetie na fufuo Sunday bia me yɛ to wɔ ha na boy bi me hu boy ne fɛ no nyima ɔwɔ bonsuo mbo abinchi bonsuo mbo na me ka sɛ ne sɛ o nyima sɛ hu obi a ɔwɔ baby ɛsɛ ɛtɔn aduane de a opese oriented ya ka kire me na mbeje maame san komo we nyina de ene ye beche pa se container wa rent wa ye den kwan ya wo fa so ena yima hu emoa yen won se ye TV so asem na ye ka eti se wa kwaji container na wi ato so free hono na ye nkwa ye nim enti se wa 10 minutes ago enti ehu maame no ena maame no hye me da se ye nhia na ye de ne nka container ho asem ena mi na ye hia na ka o se one day bia 10 cities am 10 cities there annoyed to umbra from kakra o say okay 1 month obaji 1.5 year and am see you matinti year no me man 50 million na ka 3 million me kunu na de so so nti say year no yentima nko store mu ho enko ye bibia wo ho manko ton hwi wo ho ena oni de abo agu te bogu ye no ena eho no so nyunu ena me kunu se sa de ebe ye ho yie na ye de atete de ebe trans ya ye de aton ne atete ka no ne de aka na maame ne de no so ene ya tua ne ka ene maame ne suyu ene ye ho yie te ye ho yie no ene ntoka baaye nti ntoka baaye no ena ayi me bla ba ko owo sirem ntoka ba ho ane ho ntem me na me kunu ne ntem store ne ntem ene ntoka baaye store ne ho na ede ntoka baaye de ntoka ntoka no ese ye ntoka ne de enye ntoka bia store na ye giye no me ba na wo sirem no ofre ka se me se store na ye giye no kese ye tu ho na mo ansa na ye de ye kɔ enam siyo matin bebo mkunu na mane ti me bona mane be si bia me fra bo mane na osiyo na mkunu so kwan so na ye Friday anyimire na me fra ne bona mane o so okay na first no ma me se stomo se ye be se ye komudi a kese ye hu bibi enye sa de o mo de ade hye ho dada kese ye hu bibi ansa na bibi se sen menti ase o mo de aduru hye ho anti mo fa kire ye mfa kire ansa na ye de ye kɔ nti eho ena mkunu ko hu o se asofo me de menim se o ya asofo onya asofo metimi nkire ena ko hu no ena o ba sada na Sunday anwumle be se 9 to 10 mu ho ena o ba nti o ba na o frem to o frem na ye koi ena o ye bibi wo ho se de betima asase aye ena misiyo nti we ba sa no ena me ba ne kan ye no na me frem no bola man se ni se na me ba ne kan ye ena so o be san kwa asofo no ho
eko ka kire na so ebi obeto no mama ye de ya na yakomu dia fine na ye Friday nti Friday na de che Saturday na oba na ode aduro bae ode ensuo mienu na e bae na nchene boba ba ko na ode bae o se me mfa nsuo na mix mienu no mfa nkopito na nchene boba no nso no me mfa mfra nsuo na me mfa nsra edu 1 minute anu makwa kodwale ansana makostom that's akwanchire no ana msuo mate the Saturday no me ye ajeti Sunday me ye me san ye madua ne Sunday no timi ye dua ne Sunday no na oye de me mba ne se okwa akopla ho to pla ho wie ne ye so ne ma na ko wo container na maje na baby a me ye baby a na wo dada no okay okay tinkura no kopla ye no enche bi na me mba ne dwane bae timba ne dwane bae no o ka se ma kire me na me blaba no so afre me na me so afa na me ba na ye de haba ntimi ya no ohunu fom o ka sunsun asem kire wo no no ni gina phone so okay eno ne kasai ana me so ampa se na kola ne be kan se baby a me ton aduan table no so o ma ne bi ne kese mienu e da to ho table no so nti wono so opra no akola no ho ne friends ne yemu hye no eno wo jai pra wo ba ne se oye de na okwa akopra baby a wo ye aduane no okokodu a ohun den o ma ne bi ne kese mienu polythene bag tuntum mienu baby a wo no aduane ye me no aduane na so no aduane ben banku mutu abetie ne fufuo enkwan aduane na obi akogya ne nan ato ho asi ho na wa chechire ana se si fom ana polythene bag mienu to kola ne pra no so ne yemu se no ene wo jai ba na me so ampa me ba sa na kola no so kan ana o se ma obi nkoyin firo ana okoyin firo na me fra me kunu na bona mane no wo friends me kura no ho e wo so bolo na me bona ma so na sisia no wo ba no ehu sa kire wo no anamo bai ana otu abowa me na me so me ka so se akura no wo ya akwala obehu aka kire so but ontimi nka bibi enye de emfa ho so se o ka so na wo de wutu anamo nko ade ena wo no ko o se memeje me ba no asemadi eja ne de no ntimi nko fa duro no mbele no ana msa aduro majusu awie mitimi mfa mawo aduro ben ya aduro na wo de ba nko na wo de ba ma wa wudware ye no o se fa de aka bre no o se de aka de ma no na msa ade ma me de aka ma hu awie mitimi ya de ama ma na ye yie o se chinchina me mfa ma no e wo Sunday no na me ye aduane no na ye wo fi ho na itwa so na me kɔ adwuma mu ba be aton aduane no nti e kɔ na ayi me ba ba ko na edikan e kɔton nti me wi ane maba me bla ba no ono kwa o wa hakola nti me kɔ na me obi to aduane na me serve ma no na mu se ofrise ba wo ba no mu se nipa gum so no wasansan achi ma hu no bi nti mo ha na bla bi be to aduane sister obi gina chiri ho flewo na me sa aye hwan nti me kɔ hwa ye ho no o se me mfa kini ma no nko bie edan no enyi aduro no fa nkoma nipa koro container na mo nhyia se nya adwuma wo mu no ho aduro no na me se ade no ya ka fie awie na me ba adwuma mu na ye de na wasan ba adwuma mu bie me de me mfa kini ma wode na aduro ne ma yusu me mfa ma wo na me mfa ma wo chena na me ye de me ko gina ma adua no ti mo ha na me sheve adua no obi to banku mie na me serve no na ayi nkwan ne gina nse na me so me gina nse na oba nkwan ne nchen nti me sa nkwan no na o se no na me kan se fa kini ma mfa nko bie dan yi eduru na me sa asema na me ka kire me me mpe ha o because me to madua me mpe ha o bia e ho na oyi na ne nsa masum wom ena obo masum to obo me sum wo ayi rubber ni nsuo na me nsuo ne yede e bo na me bo no ne koko ena me so na tale mu se te me so na tale mu ka me di ne tie wura nkwan ni enkwan ne si gaso no Amalia wo di ne tie wura maku no kamani tie wura mu ena me ba ne yede e pia no ti me ba ne pia ti me ba ne bo alo sa no o se me ba na bu no o pia wo no se ko achi no obi a wo di ne ti be hye nkwan mu ya wo ba na eboa na twi ne tie free mu no o se wo ba na yede wa bo no nti esa na nkofo nyina adwana ba bla bi we fe no akwasikura o se aso ade woni me ayi papa na msa munjai anka mo bo no station ho na mso munjai e mukunu maka no kora mse munjai na e mukunu den to kana ya kunu wo fie no na wanti ase na odi apia bonten nti hwa na yede minim so bi na efra me mba na ka kire mo mitimi kire mo be ma mienu oba ba ko mo miensa nso enya papa ne ma eni nkola no dwane bae enna danfofo ombe hehe wo no mo yede mo pata wo no mo ko fie ya mianim de na ne ka si wo de ka ne si wo no mo ko lusu ka ayinu
ties ni nyina na anim ho glass no ma bon Amalia okunu ye friend say Kwasi Edu dia na say waye pa na ye te he dia na Kwasi Edu aye Kwasi Edu say me donya me waguma nyima asepa e wa binchi nyasem ketwa because story me na me ye say binchi kura kana kora ombeka ne de Kwasi Edu ye no me fa ne say me kunu so but ono wan fam say ne yere no hu na akere no e na oba me nchen se se de wanye ba bi akote se se de oso wo jame oso mpa me bie ado oso aye den osi asem na entokwa na amoko ya ka wo kaniti ahye gyamu no enkwa ani mu no enwa no me ndi na ta me nye ne hwe asem wo esi da ben okay si ye ne ko 3 months di 3 months ni na watimi abie na no aka che o se mitimi ne wontena biem bachwan wono na kan ya na se wo hwe ne actions ni ma wo ya police station o chimi ko police station o chimi ko she entokwa na amoko ye na asem foforo ntokwa na ye ko ye na store no ho asem na ye ko ye na no o se okofa na yiri nua ma na beton abeton ana me abeye mu adwuma na me se na wo yiri nua na tama ye ko je store na wo yiri nua ka ho ana wo yiri ka ho tama ye ti ho kura se ka asem kura mpo no me machiri be mienu ka ho na sofo na wo fa no so no ono so aka ono so na me so eni ye dipo for ana me ka se me pesa la so me ko ayi so no na wo yiri ba se he me kaka ono nko ade me nko na wo se nya na yiri de na wo ye na me de na wo ye ma na de me ye ma na ne de onim de wo de be ye ma me tiwe no be ye de wo de be tua me ka ti ne yiri ne de nya do be ba ho na ye de na wo se ko fa wo yiri nua ma na be he store no na me kan se wo ko fa wo yiri nua ma na be store no nko ade ya na be fi kwan so ba no afafunu wo ayi ba mu akofie o ka kire no me ka kire ni plane we de ne odika de to animu se opese okofa ne yiri nua betena wa na se wa na hui okay odika de to mani me ma nkasa ma mi ma no nka hwe e wo fie ho ma nkasa nti esa no e no kofa oba na be hye store mu ho e no ofre me se me mfa sika ma me ba ketwa no family no e wo Sunday nso me ton aduane ti me to na bibisi mi se me nsolo nko ana me yede me aduane ma me ba na se won hwe mam na me nsolo nko ti me nsolo ko ye no ba na ti inside no wo friends abontin nti me ko na me ko hu na me ko de me chia mo kama me friends me mbumfu ye ntana wunimu no anana wunim ne da me no na iri nua na iri nkwa de minim no na nua de minim no wo hia na iri ne da wo ba efie kura da oba me fie be di matem so man kasa sata na be ma na ye ho ade sata anu wo ye ma ho ade na iri ne ba fie na oba be kon ye se uji ni kunu se me ji ni kunu ene kun se ma me nkasa okay ti me njai ena me njai ma nkasa ene no wasi aboso opan se wo je ma nkasa nye se me je na se wo hia be ma no so wo yire so kan so wo yire Amalia wo hia wo bi wo so ye den fantini wo nuanu mu nkramofo wo ho kramo de o wale dodo a yenim se ne de eye mo ankasa mo som wakwa hia fantini a wo ne yire waka cho se me wo yire chinchina atwa wo se mesia boso age wo firi wo yire nsam sanka bi mu ade asam na okata utimu a e ma wo si sa boso no sanka bi wo kan so nchimitiri wanka wi anto utirim ade na hu wo be ma no ho akwasi adu ana wo de sen akwasi adu ede na hu won ho a e ma wokodo na obi kunu wokokotale ho a ze se oye ho ade ede na hu won ho de hu ne se minim se obetima hwem yi na se wo se wo ho ade akra wo ye no wa na support no ede na de support wo ho ade no esika na support no sen o sika ne de mi support no wono gwa ne sika kura nka eswa wono na mfa sika kese bia ama eti wo se ho ade na wo ye wo na se mo koye ne sire mu amamre koye ne sire mu amamre obo ka be sen na so de sen ne kan ho o ne kan de endu 10 million enu 10 2000 kura endu e na so e wo de be sen o ko mi de ne de ensana ne me de ye to ye ne de 50 million 15 e na ono ne de enu 10 na de na wo force koye obi kunu ho ade mitimi chirampo mama adan minim de ba me so ede na ode so wani so on fa hwe so mani so odo be nko a obi kunu na ukwa akọfa a wo mom na ukọti usika ede akwa ye obi kunu ho ade wo wie na ne te he o ye ne te ha kuma si ha kuru ada be mu na me pa kire ntaboda na wo ti mu no e na obedem o sa wie so wa ma me hwe afede o so wo ja me na ushia no ne dadan be mu mi shia no dadan ni ushia no e mi shia no station Amalia o asafo
Asafu station na wo kwan wono so kwan kwa be no fa so se wo pe kwa be fa me se me pe oba ha beto eduane se me se meto eduane e wo nso ya me ye oba ha beto eduane e na ohu mi e no so opewo na wa misa ne se bra wo dan wen be ma woni dan wo kwete ase ne na kwa akoda wo ntabo dan mu enya yizo enka ne ntwempena krai na wa san akwa akoto ne ma bo be ma ho ka akwa be ma ho ade Amalia esa bon ho kakura manaduane o san manaduane di free o wi anu asan real free o wi anu asan be mi aka styles akese Amalia wo so de abehwe o mo ma betimi ayi styles pa meboa me show mo ma se de me ho awasoro o ofe nti wasoro ti me real styles abeyi akwasi adu no enya asem kete o se obayi bom ho kade na me nkoye no ho ade na watimi akwa be ma waware ho ade oni abusuafo be ne ba ukuro mo be ye ho ade abusuafo amba o me abusuafo na ekoe abusuafo bi amma onu na abusuani bi ani achi abusuani bi amma ye walu wie kwesa ba kuma sika me kase so ma ekoye abusuafo o se me nya abotre onu na abusuafo ho onu abusuafo me kase so ma yenko no nko hwe na yenchi awo na ne nanfofo obi ani na chi ama obi ani na chi nti kontakro single one eno no nko a na ekokoye ho ade ade na abusuafo te ase ko ba ko fo nyo ba ho ade wa home so Amalia ade na abusuafo te ase se be ma wono nko na nam wunim ni krom wunim ni nua bi wunim na busuani bia na wadi a kire se yenkosirem na yenkwankwaye ho ade ni busuani bia na bebia ya wolodu kon mpapa busuani ena owo ho na ohu no be ma nditama ye ko osirem no ono ba ho bi so but wangina ho ade ni bia anye de antwen se omoye ena okoe nti ono kwa na wonim no eti wo yema ahyew se be ma wono nko a na danfo kura ni na chi ameye ho ade na danfo kura ni na chi eti ede na wabusuafo te ase ho na mpese mi hu wabusuafo ho anu na je o sata na papa ho na papa wuye nti papa tena mu je papa tena mu je ena hwan papa na menuanu me blam na papa antimi amisa se be ma na wa ya deso am wabusuan nti o mpese wo contententem minti ase Amalia meso minti ase wan kasa so wonti ase ade wo ye wadura na wo ye waduro wo ye for girls na wa hwe no betimi aye obaye oye kurupa oye de obaye oye kuru onye wo betimi aye for girls ntu ni se aduro no de ye ofrefre wani a ema wa wuti ska koye obi kunu ho ade Amalia woni tena mfie sen yansa na oye ho ade me no elura afempo mo enura afe no koye ho ade elura afe timo ba na musa be dan tabodan ni da san be dan tabodan ni na o ma no so dan okay na ye wo wura ma no wa tabodan chemben ho ne nkola ne da ai hall mu ne da inside Amalia entabodan de se ne mo ye yikura kochuru dede nkura yi bete nti nkola ne de kura o se nkola ne ye dede omo ye de kura o si hey omo distract no kura o si hey na hey kura ko pa dan ma ne se ko ha dan ya se betima ja ntabodan na mankola no ne ko tena dan ni o so wan ko ha dan na wuti se ne yire ni ba kuma se no ha dan ama oba ha dan ama oba na se ne yire na ono ne original missus no ono ne de watimi ha dan de tabodan na me e ho na ase fata mo ware mfie sen e ko 5 years 5 years ni nyina tabodan mu mpo abakula won to bi mameda entoma sini ba ku sei wontima nto ama na mpabo akura wan to se ntoma ana pantu kula obeto pio to ba ku na ntoma wan to ni pio to no obeto eti Amalia sa 5 years ni nyina na ate ho ye den di entia di entia meru akura ho because aware mu no say eya win obi anya aware ni mu mfaso enti koba se wonko na akwakoye efa aware metim kura mpo na nya me den so bat den me ya wale awi ese wotinam ese metinam sa wona ne woyi ye woyi adan ye fa efu na ese efu ho me nyi ese bi ada wote hwe ya na se den na ese nyi nse mentin hwe yo ono kwa na be fa me wo eduma mu ko osute e wo ayi studio kagu ade ni mo mame
ene eko nti eko ye no mo se ma fa yefunu na yefunu na me fa ye ne de ma me mben ja ho ma me nko ja ho kola so me ko ho kola onka se ma me mben ja ho ma me nko ja ho kola na me ba na me bo wanyini nti me yesa na e bia be sei nti ma me nko ja ho nti enyini wie de ambeti ma ye de akoja ho nti e ba efie ni 3 days ene me se me ko ejuma ono so wanka hwe na me koye kura mpono enduru 1 week kola na nyin se say wono wanka hwe se sen wanka hwe senka me yere me koye jai wo na anyem na ne na call hospital na doctor se me nkoja ho na de na wo ya so de akọ twen se wono no mo mbeka se jai ansa na weja se mo no na yeye enti wono no mo kan ka be jai the doctor ne kan de wuntie doctor ukunu de ka nka abejai nti jaw na okoye na kokose nyinsen no e na still ebi amma biem se so so onu wujai ole me jai bosu mi sen ni okay nto kan ba se 3 months ni Nere ni ba fi o so no obekono so o man so because wu nim se o wo yire nso me de still me baboso na ma je no so na wo be hu mi so no o se ne yire wo akuma yale ono wa bele o ka se so wa bele o akuma yale etu ye savior o timi da me so o timi ba me nchen eda ena ne dutu ofa no wa frɛ no o se ye fense ne yale na sole ono ka o tia na mze da bi mesiro nya potre no ne nkasa nipa no o yale ena wa frɛ o se ise ne se na tie ye se wo nya potre etie na asem no entiantia no me mpene se because ayi entafo ede ye tia semase wo kan beti wase obetima akwa akohwe no me mpa bibia kasa ku mike ni mu ye wo mu ana me ye de ai asafo bi wo amokom nti ya ye kɔ ho ana me se de eye sa ne wo de fa wo de ne bla ne ye nkɔ ho ebia wo kɔ ho dia na sa be ma ne be kan ne yire ho asembo ne kyerɛ wo se one ne yire na ware oba ne yare wo BP akoma yare eti wabre na wo na ye osagefo wo na ye savior eti wo momu be ma na somdwe eti o kansa na ate ase me ware wo so fa yire bra na me no nkosofo nche ne enkohwe ne yade sofo wo ma BP aduro nti ye koye no sofo ma BP aduro nti ade no wan suggest an kyerɛ be ma ne say fa you ne ko hospital na doctor diagnose no hu yare a ha wo yire no wan pedro man dan se bese ne nkosofo nchen adentia so kwa ka ye kremoni nti kamu enka malam mo sofo so mo ye malam nka malam che na be suggest say en fa ne nko aden na Kristo sofo na so mfa ne nko ho se ya ebi wo ha ne ye kompaibo otimi kompaibo ha etimi kompaibo na se wotimi hwe ha usum ba bia ukunu akwa asori ana so no so atuba ono akwa asori ontubai na se ne yire yare wa brenti no na abeje no ena bu aka osimu no wajao kra apart from so se ne yire yare a wo wabre ya wontimi ntena ne yire ho no dia asembo ne bem no kafa ne yire ho wanka hwe bi me no a wajao kra because I na ene man bebre pesa Amalia so wo mama ni bi wo mama eti so baba ware na se ni kunu ekokofo oba afoforo e de ne ba fie be yode o say de etimi wale 1000 until there would need problem with that problem with them na no wan fa kremoni kremofo na enya problem papa ya fantini wo kwa asori e bi kwa na asori okokra ye nware mienu wodi aduane de emutuo enna ya asem aweri ya kume emutuo aduane be pa na ope de pa na no oba odi ono ya oba odi mutele fufu aseminim just odi mutuo oje ena abu aka osimu no Amalia 5 years ene be ma tena entabodan mu 5 years wa ha dan amaw na ire ba ya akọ ha dan o say wo ba ye de ne to dan pam ene wo ba ye de ne to entabodan mu very beautiful woman oto ho fe kama wanya wo mama yen san ka wo ha wo ne sen kame ha wo ne sen Amalia ene me ko fa adisua we su mitim ade be ma ne ho fe ana na ho fe ntia nya fe eti dia na chill me na mpese mi hu e dia pa na chill ma minim dia chi mi ne dia
atopa na den obi ahia obi no pese one ne tena ye wade ba ku bi ese chew e de ade me pese mi hu za ade no ansa na makwa ahoma nso ne ukunu akasa bibi enchemi ye pese ye ne kasa na nka ye kam ntemu asem wanya ye ho ade de a ense ne nkenu ano no ono ka chem se ono ohia mi bi mo mpe mi bi also why ne dey apart from ntokwa no kan police station se ohia mi bi wo mpe mi bi ti waja me ene me so waja me so anya ha na ofa me o de me ko me busia fo e ko ye me ho ade ne waja me to ko ja me busia fo bacho mompe be ma ni nyina so ma me na adu ha me sa na me frɛ na jadu mo fa ni nyina so ma me se ne ho kani wa ha sakina wa ha na yentie be ma no so ne famu de e bia na bibi na epiepia no e na ode akwa sakina e na no so abu aka ne simu a yenhwɛ na yene be ma no so enkasa menim se manya ne audio so a menhwɛ se ye no a sa o da so kuma bosom se sei brother o da so kuma bosom se sei mi na wana mi di ma se ntimi ni no nyame na ye no ka se mo honam ne so ka ho so mo asem ntimi ntimi mba mi nko meti o de kuma bosom se sei kire mo kire menti ase why day udi asama mo nti min kire mo nkire me ntoyere no wara na se wo ja na ankre metio asama wo sunsun ni semtini ni tu na mo nyina mo ho na mo afa mo se ye ka sunsun na wo o ye ka commander details commander no go sini aya de edi amam police commander nti o de akoso sunsun mu nti honam dia woni ye ndile that's why this esa me ba so why day abasa me ma so nti o de ko sunsun mu se de ma o aye mi enu di odi for o na wetua o de akuja sunsun that's why wono yira nya asam na abidia na ehia wo se wo de asam akuja sunsun da menti bi mbani zam da Lawson FM. wono yira nya asam na oba na ba ya fro wo se wo de asam akuja sunsun di sunsun so da mekano wo na men enti awa menu kula be de ebede enti na me before enti samisa be di na nta mu dia na che me ma so ya me ma ye enti nya dia obeba nti wodi asam no akuja sunsun na wono yira nya asam no de aba na ya fro na wo so be afa de wodi akuja sunsun sesei sunsun no de na ka huna mafa na sunsun sam de bibi de akuja sunsun ba mas sunsun ni nya dai ondi ma tamam nti sunsun be di wasama ma wo nti wonya de obetimi aba asa me ba ma komiti Lawson FM 96.3. Hey, Edino Amalia edana meja asem ne ba hakora mpo no na me ko fie papa na me busa ne me kan se ono na e ka ho a wo no ho an na no frɛ me nti wo frɛ me no obisa me se asem be na me no me kunu e kan ya na oye sei na me sa wo ye den wo se ayo wo ka se sa won ka se me se asem na me de ko na man kwan ko yi a ne nka manja asem ne ma ne nka wo be kumi ukunu na kan sa o ka kire hwan ka kire papa no ena papa ne ka de kire no ena bisa ne papa no ena bisa ne se o kan sa wo kan de kire no o so won kan ahwe because ya woni ukunu na enya asem ena obia so wo ba bia wo de na asem ko se ye nima no a ena ni beje ho eti so the case na ba na se wo papa wo de enkra we asoma wa esen ka mo report ma police
Says when you case na free LawsonTv a meku eye threat. It isn't come report my police da. When you te ade wasem aba, brani en class man say media send na masunsum. Ade wo yesunsum nipa. Me hu say yesunsum nipa. Sounds why you crew ko betimi aye for girls. Eti bia no tunro anade enti na uhu ya cancer. On tunro. Onye spiritual person bia. Me hu sada. E bia ya okwa kwans no ko sada de mitimi nchire. Hey, asemo. Say wotie wa de na wo perfume no, de na pese o ka kire no. De me perfume no say. Awale na wo so jame no. Onja me kwan. O she wo kawa. Wo she me. Kawa ne we pejansa na me. Me de mayi. Pejansa left na me hwe ade. Wayi. Bo so me miensa pe. Amalia na say kawa kure ntwa o. Mayi. Ka bo so me miensa pe de wa she kawa ya che 5 years nke se twa o. Wo ye sure so de kawa she o. Wo de she me pa na mayi. Na ye gold and answer silver. Tiesa hini bi. Den. Nkola de na modidi agolo ni bi. No de she me. Amalia. Ene de wu yi na du bonua ye. Be ma shada boka to kawa ye ho ade o se nkura kawa. Wan sidi de ni bi mekoto ye. Kawa wan sidi na wo ti ase. Na me nka ne se ma wale na yu se mbeje. Da bi nti moto to ne ma wan hu se kawa wan sidi na wato de koye ho ade a wo ti ase so wonfa kawa wan sidi. Maria, wo ba kama sei. Kawa wan sidi. Se u se ye de yen se kawa. We na ye kire. Yen se kawa. Ntoto bi ma. Ntoto we. Edu kukula wan to bi amame. Oba na mo me bi asset because wan to hwe ya mame. Ada na wari abo wana. Embo mi o. Na me man se ope. Oh. Sa me man se ope. Oh. Na no na afole. Minim de ye ya ene ma fola ma no. Afi de be de oye me. Oh. Hwe de oye me. Asem no kra ma reho. Because oba be kwa ware na be ma be ye o sei. Afa chire wo sori a wo sei meja o mintimi ne wontena bi makofa me yire. Ne yire na akofa ne de me de pa. Next time. Wo hia be ma wo yire a wo mo aboso se ukwaje na fi ne yire nsam. Say you nua kramoni de ande ye mo som. Enkra mo som ne de aware dodo no mo mra. Ba Kristo ni de kwankwaji Kristo ni fi ne yire nsam za. Se ne yire yare wo so wa brentimi na mekwaje okoje aman. Ena bu aka osimu no. Eti ena side chicks efo no. Muntie ni yie. Mu amaye mo adwen se enkofo akunu. Wo so one ne yire agyae. Wo so one ne yire wo problem. Baba bitimi ka kire oba se me yire dia me ne nna wo. Efie miense ne me ne nna ada. Wo be hia na yire wo kena na oba ne nyem. Odi dua ne dai. Eye ne kunu na. Bema de otam ne bema eto ne kon ho. Na wo si adwama akwan so a entro bi obetwa fa ne yire ho. Odi berew. Eti wo oba ne na se usue nyansa. Se bema ne yire nyae o. Na wo pam ya rewi minti ene wo twa ntro afa ne yire ho. Koduru fie kohwe. Ne yire ya ne say you know o kasa hey na oba ni tida na yire esre so. Oba se me ne me yire yen kasa o. Wo be wo ne yire no onyem. O se ne yire wo BP. Ofi ni kuro mba ho no ha da ma no. Amalia mbisa Me ba try. Se ne yire wo ha da ma no. Mo ha da ma no. Ai, wo da ntabu dan mu. Ne yire na wo se wa bre no no. Dan ko wo ha ma no krampo no. Me ma no kwasa nsuo no ma penti. Wo ma na sa. Me ka chire. O sa bo wa bra usu. Me ka chire no. E na sa kwa. Na odi na chi na okwasa nsuo. Na mo de penti. E ko twitwi dan ni mu. Esa penti mu. Wo ma na odo mo koye sa ponkodwuma no. E na one na yire sa akokọ tena mu a kire onyansa papa. Obi kunu. Next time nko bi ho. Na so ye kremoni wo wale dodo a wo to so enfa ho. Me kra me nko bi. Nko bi em. Wo ta ware so. Me wale po bi. Wo hwe. Mako na akọwani no. Ene ye Wives Association. Ai, Wives Association me ta mo chi se bibi no. Side chicks no mu nyina mo nkoda. Side chicks no mo nkoda. Mo de side chick ba ko obi de aye no. Mu nyina mo mere nam kwan so ba. Side chicks no. Amalia okunu se asem no odi ne honhum nti e be ne den. Yeso ye ntoa no honhum ho ana. Obo de tirim ko bi wa no kasa. Ye ntoa no honhum ana. Ye fan face no ho. Spiritual fight. Na mo hwe mani ma metimi akoza honhum ntokwa no. Abusia yakoshe video no aba.
Oh, Amalia say, our real ni so. Also, worry be na odo nyame say, akwano. Obuno kwasia. Oh, even me do nyame. Akwano bunu kwasia. Oh, Amalia kafra wasi. So when him say, wo bata obi kunu hu. Ene numre, ena nopa, ewie. When so bata obi kunu hu a, mesrew. Ode ne waption na nya wadi na ode ye. Sorry fi hu, wati. Sorry fi hu na Side Chick adwuma no. Bre ye daaye as a courtship ni mu no oh ne fa ha ne kusia na nya ware madam of the house on mo say ye wode odogu abusia pomodin se wodi we ebetu hu fu ebi asa wo yes ane mani bia Side Chick adwuma no e wo se wujai family adie etu hu fu if you say Amalia ohwe na onye fun obosi pa na so Side Chick adwuma nti o se aware quality afini so buza maye fa we enye esiade e maye hu ma me so hu adwenkyere e wo comment section e ho aha eye emergency Ghana TV na me ameje dwumede super wo no eje ameje so no ane akosua faculty pomodin so be like now wa share now wa subscribe eje Amalia that's a name you better say share busia macrow. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.